Abosuma wo wiase na akopɛ Lumba saman ene omuni ni di dwuma no dade Lumba maame dade Lumba papa wo muni na abegina dade Lumba achi abosuma wo wiase na abedi dade Lumba achi a wo mesi de besisi de nipa beto etwa se nipa wuwom eti se wo TikTok no anhwe anu yie na so be kansa matia kosia se wade a due kwan ya mo fa so owu ye na wan anya papa dade Lumba wanto no kwa hu o eye nipa be ne kun no hwe ansem wo ho na nse ye se na wie de wo senka etu abi etu ntwa Komfo so sie no na anye ye ni sie na anye ye ana de sie no so na de sie na abontene de sie da bam enti de sie da bam na so akosie na abontene sama na kro na so e de sie odi akonwa ye sama do ye kro ye si nkonwa na ugina woni ebisa wan asem kro ba so da ye kro na se wo hu se ye wo so da ye si nkonwa na wo timfimfi kro na ye se wo bewu no enti dade Lumba de wona da kopim se busu apanyin no ba bi kro wo sie no won pe won to won ko yin firi over nko bam abusu ape wo ye mmofo no tewo ese san ko tu na ekosi baby fufu ba mu tane wo kan chemu ko tu no mo de nkasa na de akọ ebe makosi ansa na hoto aba entwa yie wo buo henmanum tia tipa akoso hene kra wo kwan se abusu apanyin ko sama no no obeyi na no ese abusu ani na tapa akoso hene chi no mo sori tia wa abusu apanyin no se wo odi abusu apanyin nye ye odi abusu apanyin obobo fie wo abusu apanyin no wo maame da bam wo nana da bam ade ne du Lumba nko a sikadie ne katachi senti wo pese Lumba ko da bonte bidiwa wo ne de bidiwa be yode so de to abonte anye de apa akoso hene de ese wo je ne funu firi abusu apanyin ne wo doboro ni ho se ya ono anfabu wodi asema wiase obi anko na che wotimi frɛ omukɔ ya omunam kɔ se omufa 20 billion mela no wono na busuani bi judge na busuani bi ne de bi ye no anka bende ana papa judge no nso de bi ye no anka bende de to kɔ anya yi anya ka kyerɛ nse na so me ka magana wiase afa na na atese dade Lumba gina ayi no papa na chi gina akosu asewa na chi ogina lawyer chi gina akosu asewa chi ogina ma chi o maame no Lumba sama na akwose ni mama wiase na hunu na o ti akwose asewa no a enipa bebrebe tu agudachi na ye okuru sama na gina na chi fiso hu so ba na bre se mama ne pasem no nka odi nsu egu fom a kasa me Lumba sama afre ni papa odi nsu egu fom yes na nasesan so ofre di kru saman semetias me no mi na bobra na wawu a wode se odobro ni na busua eni nipa bi se wo mu wajapade am no ye ni na abusua panyini ayi mama se menka ho na me kru ni adwuma ye hyedem na me nko pesika enfama me kru nya anya yie na wo ba ye na wo betena wade ne hu bia wo bese wono kru ga na wo so wonda ayo dobuni mesi wada wona Lumba sama ehunu na papa nipa wo onwu ye o sesi anti sesi de kwan ode maame ne fa so no wo aso akatua dobroni no da sa kwan ode maame ne fa so anya ade so yakusi no wonka no kura sa fanko Komfo kura wo kom na se ye meye obosoma mane ma wa kura wuntimi emfa be ma wo ye be ma kura so na be wa no anya obosoma mane ma wuntimi fa oba esumane no dayo na nyamia wona ne beda na Komfo wo ano na no ode enti no ode biti antena amo no senka we kotena bedwom kotena antena we amansan na hu no ogwa Komfo na ni masese ne kura sanya ne kura ogwa mani mu ase te senka ntiri nwekura etwa na senka osere o se osere o da amansan ni na ano to mo mfa ne ma TV ne so komo kan fie akomo nye petere akomo nya ahantan akomo dadi se akoso ya se waso se won na busua so ntawanta wo mo ntamu a won hwe se obepempanifo akopo o machaw na sabia de nipa ana ye bibia eze odobro ni ne domu di na chi na busua na di na chi na ada na wo de papa shinko esa papa na ho ahi amobi edi na ye twa pia no mu di na tem te esa wo so busua ni bi beka ho me de ha mene se sabi ye bunipa yesuro nipa ye omuso ankasa nanso duru ba bi na se wo chi a ofa ne nsani fa na nchi a bonkum didi atem nsa bonkum no de chi acha na didi atem sere se sa ne man wonyai ofa ne nsa bo de nsa bonkum chi a wadi nipa na tem so de nsani fa chi a de a wadi respect ni buama no